support TV na hwe for money gu so amuhwe mema obi bia akwa babio na medam asen so deda ne da moje bre na mo ne metena ase na yesua ade se de monem ne da bia yenya ye nana ya de nyina obapa okofo poma checheku ene yesua ade o kire ye niema emudopa na ne yesane na na ase de ehyiemu bio yes abesua ade na ya de sua ne fa Fontomfrom ho me no mi de da ne da yeti edin Fontomfrom yeti din Fontomfrom nim say bia obeka se eye agro ayedi na agwede ne ma Fontomfrom ne bae na de kra nso ne Fontomfrom we ni nsem bia ye bebisa ye nana ya de nyina na me amedi dwumade ho chia me aye mo amosomfo akosi akumi ye bekọ ye nana nchen ne na kwa akọtwe nkomo ntigibre ne ka me ho ma me checheku wadaruma na umpo mu te sei oh nyankopo adaruma mimpo mu ye pa yo ma me mesa mu akwa ababiu Asanteman Tiase Asanteman Tiase Asanteman Tiase ahwefo me ma me di na ye me de bebre nti na ya na me ta abo no ni di ni ye me de o ka Asanteman na ye na age so se Tiase no kwasem se Asanteman Tiase Asanteman nwuye enti ye na atu ni ho asi ho se obe chire Asanteman mu ne niema ewo mu na Asanteman timi asafa ne ntomapa no efra na Asanteman de enyira kra maami nyame nsira wadwuma da bia wudi edeboa Asanteman kuri maami wadaroma se mahwefo nyina nim ye maami ada ne da ene ne twetwe nkomo enti ye nsan ko bisa se ye maami din no edesei omunim ye maami wadaroma na ye se ye ka bibia fa Fontomfrom ho wadaroma be kire ye Fontomfrom kra ene de ede ne ye ka Fontomfrom a eye se wo hwe Fontomfrom na se kire ene ne tebia me to mebo na ma kire wu me da se a maami Fontomfrom ye twene bia na se agoro bia ekuta Asanteman pa Fontomfrom ekuta asikadwa Fontomfrom Asanteman ye ntankese ekutamu bi tankese a ebo Asanteman ho ban eno ni yetintiman na agoro Fontomfrom no enye kwa ene ya ahini aye bin kan say ahini aye enikade bia enipa kire ye ho a ye ho taye ne ade ye se ye ne de entase ye ene ye no titi nananu anya ne sa nananu anya ahini sa akora eko enibedie wo yia mojahwie guo ye ni enim se ye nana se tutu ne efre no se tutu borofo akon Osei Tutu borofo akon me nchire mu ne se Osei Tutu baaye no ekonkon a no okon ya wode chichire Asanteman eno no na make se saabire ne kokofu ni dwaben be kwai ensuta ene mampon no wo mu ne Osei Tutu ye transe ekun bi e be chichire bi wo mu ne chichire na aboafo no be achiri no na Osei Tutu bebre Asanteman eno ni mahuru se ne na Osei Tutu otoso mienu se mi nsura nka beka se wono ane sa baaye fi se ne ye ya wo ye nyina kire se wo bre wo Asanteman yi a wo pese wo man yi fa ne ntoma pefra eye se tete de wo nananom ebe ye no edi Osei Tutu no a wo faaye no e fata no wo nani to fom ene wo fa Osei Tutu nananom so na daye ene wo fa Osei Tutu ene wusi na hinsie kora wutumi hu se ampa odwene Asanteman ho wo bia wunma hinsie dada ene ukotie ho a we hu se na Osei Tutu yo toso miuni wo dwene Asanteman ho yi Osei Tutu ampa yo nana wadaroma na je se ne bra obebra ye ne ko a wokoma Asanteman nti ene ma Fontomfrom din e ba ya na Fontomfrom no eko ni nyina kotoye na na etnase no waginani na twene a oboye no se we di bibia akotọ amem ho
Fontomfrom. Tiase nana agora wodi ye etwa na nani okuwie ye no agora wodi ye no eno ne Fontomfrom no enti eno na be nya asa Fontomfrom din no Se ye ka se fontom a che se ho atọ baabi a wote bibi e haw ho atọ fontom from bibi e koso nana yo mada wasana mebisa asem kakra wo ho nana minim se ye kọ ahemfie a eye fikasie mu sa Fontomfrom a wo kan wo ho na ye wa agudie ye wo kete adowa ene ayi eno so so enka de ekirei ene no baaye ayete se obi atikue bi na afi ne matwe se de ye ke kura se abusunyadu ya dua ni si ho na afi ne ma ne nananom ne ngofa asenom saa ne tie yo nana obeso obodue mama me kakra ahwefo se de mo amo hye no ene ye na na ekire ye pa ekwan ya Fontomfrom e baaye and de din na ho saa na nananom kofa baaye da bi na ho sa eye Otumfuo Osei Tutu Osei Tutu ene maye nya asa din Fontomfrom no nti na me no mienu adesua kese pa amaye titru wona woko sukuu no aye ntie ne mfa mbo ye bra ebe boa ye nyina nya ba akofo nko ena enya memenya wo nso wanya maami a wo hwe nso fa boa wo ba no nso ntimi nsua bi na ye besa de ani a kire ye nana nso ho ye wie ye kra bebre wo ho a ye de esa ebra mu nti koso ahwe NYANSAPO TV be subscribe to your channel no obi nso atimi anya na waba be hwe bi na wada ro me sa ma wakwa ababio nana ene die mu a enti de bia ye hu sese Otumfuo ani age na osa wodwabo bi ase anasa wote na pakan mu na osa eye Fontomfrom no odesa wonam kura na sunipa ne edi dachi ne ye boko agura Otumfuo se wo sori asa wo sa Fontomfrom yo na wada ma na obetimi a che Fontomfrom agro no se de omayi na ombo no etesen wo mo ntwene ne twene akese atentene mienu a wo ma ye ayi a ye de bot se kotokoro ya akwan no ntinipa no so no wo kokora na nipa mienu di akire ne ye bo Fontomfrom nya ba ese ehia dwabo bia ase ne ehu sa atwene ne sisi ho bebra ye nhya ne nso se de ye kese pa na ewo mu no this nipa a wo bo di gina ten pa no ena ye Fontomfrom no ahwefo no nso ya hya ne nso de yo na wada ro mpese me bisa asem bisa wa ha Fontomfrom agro ya wo kan ohene bia wo bi anasa ye Otumfuo nko an wo bi anka no kuremu ye di Asante amamere so paade a ohene bia ni Fontomfrom ti setete no na nananom nyina beso Otumfuo wo na hensie so Otumfuo se ene ye akwaside de ye motwene titi amamrem akwaside ye motwene enu nti ne yesi ade to kwasiara edwoada na ye gi yani ade na to kwasiara no edwoada na ye gi yani nam sa kwaside na ye mbotwene mu nti no enti se na nase wo di ade bi ana wo bodwa bi a eyi akroto ni nyina behia na ho ena ya begoro enti wo bu beduru na ho a agora na ade gureni enya so wahini we ba na okuta Fontomfrom twene we ba na okuta debi Fontomfrom ba ko no a na ebesom no se de yesum sikadwa ne ntankese no yo na wada ro mamedas na mese bi so na nsem se enche kra na eye Asanteman ra okosie ne de hye ne brempon ba ko eye so amehene na so amehene ye na menya akwanya ne bi ko ho na wada ro mame ko ho na Otumfuo otekokọ so antimi amba na otu obi ma ne bae na ohene kro na wo ba na ehu se na Fontomfrom ibi nso di nachi na no sa no sa ohene na ye ne dia Otumfuo na asoma no nti Otumfuo soma obi a ne tumi no wode ekọ wahene na Otumfuo soma no no wokwa wonye ne hene na wode ti woni bi eye Otumfuo de no se Otumfuo soma wahene bia se apagya hene kosie Abibirem pon mame a wonya apagya hene bi oyi Otumfuo ono awro ne mpabo ahe no enti tumi a wode ikuro bia ye Otumfuo tumi
enti ye be so anapaka nokre me hu se no ote apaka ye de Fontomfrom yi ebedi nachi te se Otumfuo na eba enti so oba asem bi a wo ka no Otumfuo na ye ka ene ye bi a wo ye Otumfuo na ye ti sa wo ka bibi a che na ka hu sa wo kasa kire Otumfuo enu nti na de bia ne timidie a wo de nante ye no wo soma wo no wo de beka ho na wo de akọ na wadaroma medase ahwefo ene ye na na kire ama ye hu kwan a ye fa so nya edin Fontomfrom no na afen so ama ye hu se eye Otumfuo te kokoso nko a na wo akwanya ne se odisa odi Fontomfrom no wo no nko na himfie ohini bia ni bi na se wo hu se ohini bi ko baabi na oti apakan mu na Fontomfrom di nachi a na ye oti kokoso na asoma no odi ni tumi na ma ne senti no wo se Fontomfrom ni bi di nachi ohini kro no kopie wo sa adwabo na se a enye ono ni tumi se bi eye bantama hini mpo a enye bantama hini ekoche ne bantama tumi ni wo ho okose oti kokoso na ankasa enti nanum kasa nyina ya Otumfuo kasa na woka ene na nana kire bebe ma me da asibio na wadaroma wano di wonsam etwa to a wo de baba me ne mahwefo na etimi di adwumadie no so abawiye me samu etwa to nyina ne se tete no nananom ye ne nyina de hye Asante anim onyam no de hye asikadwa ene ntankese ase enti wohini bia wo baabia Asanteman mu hane de wo hye Asante hinase na kasa wo hene no kora wo bi ya Tiase nananom eji be fan say wiase se ya gi ban na ya di bibi ehina no ya si ya hini ano so wo peso ewura mu ni ya hini ama wo a wuntumi enwuram enti se kasa obi ye Asante hene a wonu hina Asanteman ano so wo ye hwan aburokyire hene hwan na wo se wo ba Asanteman wo abesi Asante hene so a me na hini wa untumi nwuram yo sani yukuro nketenkete ni nyina ya si aha hene anka ase hene ni empo bi hene wo na wo hini kuro na no enti ne ka se o hene yo ne ye beda ye maami asibio se wanya bread ama ye ne atwetwe nkomo no kwasam se ye se ohene se krowura Asanteman ra ono ne da Asanteman ano wo free he na eba kra na wo se wo besi ono no so ansana de wo pesa wo ye wa Asanteman mu ha no waye sa na ohene bia wo ba Fontomfrom agudie no wo se wo kwa Asanteman ra ho no wa ma utumi no watime de edi wa agro no ebusia na mi amedi djumade ho chia me ye mosomfo akosi akumi de bia me kata se mbehia me na se ya na mani age esansa adesua wo de mame ene mahwefo no eya na ebro ma adwen ne menti ase so me na tese wonim de wa bia nkasa amamre ne amane de wontoto na se wonim ni ye pa na onya panyi sei na se dare ne twenkomo ase de me ka kire mo no de ne be ha obio enti ahwefo ye da mo ase aha na brebe ma kwan me de djumadi no asie na de bia me